Asem Beba Dabi. And on Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba. Asem Beba Dabi. Within the Yehowa, when Yamu Yanko to Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Watch us in Yamia when my OTEC 102.9 FM. That's it. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Watch us in Yamia when my family. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba. Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Awurade Nyankopɔn na dumunti ena me no mienu yete ase eye ne hwesopa na hobambo enu nti na nemeti ase na wonso te ase enti se awiabre mu tachrema da abodwe mu ne mogye di me mienu mu afurusane a na se fata se ye kande kire ni se nyame wuye Awurade Nyankopɔn wuye wona adom ahya wo ma eya won kwa husan munti na enawie me ne matiefo nyina ate ase enti ye kase wuye yari asedama odi kronkron no ye hwewudi kronkron wani muonyam wode yakoi enam se adom wa hyewo menti wo sa de ye ne aba awiabre mu se ye te ase a na ye de ya no fafa be kase nyame wuye na wadoye nso doso da ena ya juada animuonyam nka udi kronkron no soro hene wonna adomo no ya wodia na animuonyam nyina twa wo ho ahia wonna kotodwe nyina kotosore wo enti enamene hwan se memfa wasedama o se enamene matiefo te ase na se emoje di yemu afurusane a ye kane se animuonyam nka wodi awiabre mu ye nyina yamma yanho hana yamma yanho kwaba yamma ye nyina yanho nso afrinhia pa de ba enadwa dai wo OTEC 102.9 FM so enayadwada osumi edikan yi de toso aduonu nso mfimpinu ne aduonu ne awei awiabre mu mechiachia mu o memamu nyina ha o memamu nyina nso nkwa husan ode yania kode yanya san babio yemfa asedama ne din medin de WITHKROBEA nana yaw asante na humobro ne na dumunti na na yete ase awiabre mu se wokọ YouTube ne so adwumadie ne streaming live obetumi akọ na wode wasedama ne din no princess ya nana se ayeboni ayefo
Oka wana se muse se nipa mpa nana se. Na se nipa yini bonia ya. Obema abo ni abosi egu asase so asori ya beyi na. Sani ya mote ya wa Asem Beba Dabi kasi ya bone so na nya asem. Enropon se oboni pase ni su ne ne seso. Oh yeah. Osaka wo ho baabi se nipa mpo anyi na ya. Abo. Yeah. Ebeyi na ye. Yeah. Eno kire pa pefe se Nyankopon be fans. Yes. Yeni woti asase so ne obi ma fans kakra kra na otia ye okodo. Enti so ma Nyankopon fans mani filia. E na won so wo hawo ade a wabusa ema no obetumi amana ba. E na wie ma Nyankopon fans kakra. Yeah, akra me da say na ye na say na ye ma fans. Sure. Na unim sen kakra wako heaven da. Ana hu the way a tontom ne ayeye nyame e de sawo ho a. Ka nyame of fans pa. O de tontom ne sa. So the try heaven ba ko head Men try. Na meda ko heaven bra meti ase. O de try ba ko. Na unim. Eto de bia enye mpa ebon ko an nyame fa so eye bisade e de manipa. Sure. Ayeye ka ho. So atase e bra wo sew dem na o tu ayeye nwom no. Na o menyame fan. Sure. Etedu be bia enye de bia na be sew dem. Ene papa Ewurade ene msewo mmobo Ewurade papa ene eje mmobo monsem papa Dabi to de bia tina se otina yeye mo mi nyame otina yeye mo Ewurade sa yeye otina yeye mo so ta se sure to de bia ese se wo pagya no na wo kro no na wo ye ne sa no na oye kese na oye obi sa dia mo takra Odi efensia na to de bia Yesusu mompa ye no na enye mpa ye dodo no aye bo no na Ewurade fa so tie ye ne mom no to de bia ye mani hu se ono ne alpha ne omega o se mene ne mene sure me ene ne mene sure me mani obi ni ho meti obi ni ho eti hwan ne se dia ye ma no se ofata ye sure the moment ye pagya no na ye kro no ne ye pagya ne mani ya kire wiase no ne nyame why say momodwe so he obi abisa de dey edema no mera se eno ye nanampofo berema ena moate ne nka no awiabre mu so ko YouTube ne so a omanfo di nkan wo hodada ya wonom de Ewurade Nyankopon ne fanse ma no kra dada ewa wase 13 sunie eno wo kire sa akra ya ASANTE asante akra yemmo Ewurade Nyankopon ni di na yempresi ni din kronkron no frise wode eda foforo acha yembio akra me papa Isaac Oben United na Ewurade Nyase pachi number 2 do no na nase de wonom agye watom no enya asem ketwa montonkoso na monkoso ene mwadwuma pa ne adwumaden a monso mobo na mode ma ewiase ne asante ma nyina Amina Ibrahim nsunie ene ose animonyam atwa Allah ne din kronkron ne ho ahia enti akra yempai bone sesa na watwi mu no obema yenkwa husan na da ne da yetumi nso ne mo ahia ewo afidikase ye so ena Mike Hubert nsunie ena wo chese good day akra me wo United Kingdom mu ena awiabre mu mechiachia mo na kwane a wo faso ya wo busa wonsam no eya wo ma manije enti mesra Ewurade Nyankopon ye humobro se enkoso ambie wadwene mu na fa koso ansu busa nsam Ajekum Luanga ensunie enu o kire se akra ya ASANTE asante Ewurade Nyankopon na ye bintini dimu ena ene ye bedi dew na menchia me maame amecha akra me sister nom wonom nso mfa wudwumadie ni agrobantima unity oil yenso ye de Nyankopon yase ena chansadu osena na ya ASANTE God bless you pa wate ene wadwuma pa ne wadwumade a wobo DJ Margarito ni original chase Abido Moro Market for yenso ya bade mu wa ha ena yenso ye tie wo oba gifti eda Jehovah Elohim wodanase ofilia mensa nsunie eno o chesa akra ya ASANTE menso maba ahomane so okay OTEC 102.9 Yamenwa nwadi ni din ena enhira ene asomdwe nyina enka awiabre mu yahia sa ene adwada foforo yesen ba ne yabesom dwumadie isen ye da ne da yeka na ye de kire yetiefo se ya adesua ne ade kire no sa pepepe enete awie ye de aseda bema Dawood Scientific Herbal Hospital eye asoya ya wonom nsa so ena Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no enamo a aba
on Mutayachi Agbeve Herbal Hospital enso eya asoya sa wo yade na sa wo do yade kokodan woni wo behwe no aboa wo police ni na duro ni nsunie imboost herbal mixture eno nso eya aduru a atintim ewiase ene Ghana ha eno an obi anom sa wonum bia e ma ho ye den ena Dr. Ba Odaba Herbal Center no ono de nkase nompe ene cancer kokram yade no o hawo edawso no sa wo de kodan Dr. Ba obehwe wenum ni poti ya afo awiabre mu da yen wonom oboa yen sa yemfa Asem Beba Dabi dwumadie yemfa mra na yemfa mesom obade ya chia me wo ho akra me bo ha den sure me wo gidie se Awurade Nyankropon na dum nti ho ode waye bibia pepepepe akadi onipa da sani de beso so very good awiabre yi mu nso yahia se ye se ba na ya besom pepepepe se dia bebebe kan no na bonua so aka se trodo ena wia yi ensem a ye de ba no akra ensem ni mu odu ena homachi eba anopai ene ye tete se asuofua achiase empotamo ho asankase bi asi asemu asie ene se krachi bi a wonya mfinhia no be se duana mienu osusu se wakwa koto petrol ena watutu agu ne ho ewo ne dem ena wotwa jatum otwa jatum no anhye wono nko anhye ne dam ho ahia franam so ema adankora beye se enan ni nyina ahia buagum na bra wono kokoyi krache no the nipadua no atoto te sa aponche na moya akra when you watch the pictures one hwe ya ya toto abo akra be ye de so ba wipi aposifu aba abefa emu no e de ko na entity bi e beba sakrache ne kokotena enkran enkran ya wokokotena ye no otumi bo bra etumi baba ye asori kese bi wo Ghana akra mu sofo osi dan si plot wa woje yeso e ma langard fo kokutu ni free so enti wo susu se saade no fantim en wo de ba kumase ha abefa ni trim amna yesa no ena wiya yi yensantro ni di akire e ma wo de abusuafo ni bi so abefia attention ye bedin komo na ye busebusa krache ne honsem kakra ena wiei ewa afidie so krache bi nso ene ne yere abobra yes Awurade Nyankropon ya da Roma onum otumi asidan ewo kronom afrancho bronko krache na pam oba no ene ne ma one wonom oni oba na wo ama sese oba no atia faraji oba no abodam ema sese su ofabo ofaba na nabusuafo en wode kwa wonso be ma na pam oba no am oba no akwa akotena nabusua so akwa ware oba foforo na betena sa afie num asem no aba bedru yansam ye frɛ be ma na anasem a wo kan se mo Asem Beba Dabi fo mebom dua awiabre yi mu sa asem no ye behwe na ye busa be ma o se tutu ya wo kronom afranchu bronko se onimdua ba asante mamu ye bodua na awia ye behwe sa asem no afidie yi so amo manfo nso atie bi ye beto ansam ne so akwa akopie mu ewo adwoso krosi mu adwoso municipality onso krachi oyemate enu akwa akohia awuraba fefefe osono kama che security enketo ade okohia no no oni awura na kasa awura na tiase ose obeware no krachi a wudi mate ohonso awade a ye pinpa dabi okwa ware enye fie die na nka ese bi a woye krachi ne so oba ne so ope white wedding enti anu bi nso no obeya ama no free second ne de open pa attention en wo call obi homa obi di na chi no o ma koje bosia
na bosia na wakɔgye no onim sɛ wɔkɔyɛ wedding na ne nsa ka sika no ɔkɔyɛ wedding na sika no a ama Ekaba. wantumi ankwa nkotua ka no ɔbaa ne se wɔte awadeɛ no ase no ɛkɔm de no nti wasesa ne nneɔma akɔ ne maame hɔ nipa na ɔkɔbɔ ɔbɛsia a wɔde kɔyɛ ɔbaa na ayɛforɔ no wɔno nso ɔpɛ krakye no adwane Do Obako. ɔbaa kɔ Bema Suko. bɛrima nso So adwane who is the marriage? yɛpɛ n'akyere krakye ya bobɔ mu aba bɛpia ha sɛ wedeɛ na dama yɛmpa nipa ne kyɛw na wɔanya dwuma ɛmfa ntete firi sɛ ɔbaa no a ɔkɔgye bosea ne de kɔkɔ ware no no ɔbaa ne koraa adwane asɛm ne yɛ asɛm kɛseɛ na awiaberɛ yi mu yɛbɛhwɛ yɛbɛwurawuram na yɛtietie ɛnsɛm mu na yɛhunu baabi a ɛsɛ fata se yɛde fa na adansema mu ɔbɔns ɛnsɛm a yɛde bɛɛ nyinaa no wobɛtie bi na wadwenkyerɛ ɛnɛ ɔwɔ no ɔde bɛfa ɔde ama yɛn anaasɛ asɛm bɛba dabifoɔ namba no ɛyɛ 0244 211 772 0244 211 772 ɔde fa normal message anaa WhatsApp message mpo a yɛbɛgye yɛbɛkenkan de kama paa wɔ afidi kɛseɛ yi so ama mode moaso enso atie bi apɛsɛmaka na nanie ɔgye aman nie mene mapamfo yɛsi adwa ya awiaberɛ mu yɛba abɛsom na som a yɛba abɛsom no baabi a yɛhyɛ aseɛ de afiri ɛyɛ asuofia akyease ɛna nɔpa yi ahomakye ɛɛba yi yɛnka bi nhyɛm ɛne ɛtee sɛ asɛm kɛseɛ bi asi ɛwɔ akyease na asɛm a asie ɛne sɛ krakye bi a wohwɛ ne mpɔmpɔnsoɔ no mfinhyia bɛyɛ sɛ aduanan mmienu deɛ krakye obenya ɛda ne a ɔdam abusua susu sɛ ɔno a kɔtɔ petrol atutu agu ne ho atwa gya atom ahye ama ahye afra nam so wɔno deɛ wahye dworo bɛɛ amanfoɔ a ɛwɔ fie hɔ hunu sɛ deɛ kɔ no wɔn mu ampiepie nwane a awudie bɛbam ɛna wɔn mu nso pie hɔn wɔn mu si abɔnten a na kyerɛ sɛ dan a ɛwɔ fie hɔ no fie hɔ dan ne deɛ egya ato mu a ahyɛ ne dworo bɛɛ enti yɛtee saa asɛm yi yɛfrɛ yɛn ba Kofi Ghana sɛ wɔnkɔ hɔ na wɔnkɔ tietiem na yɛnhwɛ sɛne yɛteɛ Kofi Ghana bɛdu Kofi akɔ aba ya papa na wompam te sɛ Kofi Awurade adom ne ahoɔden very good yɛda nyame ase ɛna nɔpa yi ɛfa he fa paa pɔtee ɛwɔ asuofia mpɔtamo ɛna akɔɔyɛ yo nana mengyina afiti kɛseɛ so nkyea atiefoɔ nyinaa na menkyea ɔte kɔkɔɔ soɔ ɔtumfoɔ James ɛmu ɔhwɛ ma me san kɔtena baabi a ayi wɔ no ɔbɔ adeɛ kyea me wɔ no na yɛntie deɛ wɔka no yi mensom kasa sure ɛfa he wɔ asuofia ɛne nanɔpa yi wokɔpieeɛ yo nana asuofia a yɛfrɛ hɔ ayi baabi wɔ hɔ a yɛfrɛ hɔ akyease asuofia akyease ɛyɛ balekɛse ɛkwan so barekɛse kwan so akyease ɛhɔ na wokɔpieeɛ ɛna nɔpa yi wokɔpie akyease de asɛm ɛna na asi wɔ Kofi nana awerɛho sɛm paa na nana mebɛkan awerɛho papapapapa ɛsɛ w'ani mekɔduruyɛ ɛdampɔn enum ne nyinaa kyɛ sɛ paneɛ koraa wontimi mfa bie ahyia yɛ dworo bɛɛ kyɛ sɛ wonhu hwee ne nyinaa deɛ wobɛhu an sɛ nneɛma ahyehyeɛ nko a ɛne ɛgya saa dɛm ntoma ntaadeɛ ne nyinaa ɛgya dɛm a yɛhyeɛ wontimi mfa hwee gas yo ɛdeɛ bɛyo ɛda na sɛ abu agu na awerɛho nti ɛma yɛhu abusuafoɔ sɛ de sikɔ na papa no deɛ ɔntimi nante ma ha ɔntimi sɛdeɛ papa no ayɛ no ɔno papa a ɛyɛ ne ba ana ɛdi saa adwuma no anaasɛ ɛyɛ efie no ɛyɛ ne dea na awerɛho kɔhu a wɔte fam sɛ tim na ɔbaebae awerɛho na yɛde asɛm na asi paa nti amɛdan no hye mede m'ani totoo fam de ma so totoo fam no yɛse aberanteɛ no a ɔwɔ mfie aduanan nkron ɛyɛ 49 years aduanan nkron okay ɛna ɔno ɔwɔ nkran na wɔwɔ ɛna yɛse ɔyɛ asɔre no din na men sɛ Assemblies of God
Assemblies of God. Okay. Sofo panyi wom. Ena ja wa yen kakra timi atop protest dan fancy 3 bedrooms. Ja opese ja on packing in nkom. O ho na landguard for buy say dan na asase ne nyane dia. Ti dan a wasi o de be ya wa yo on fili so. Ti ne are wedding ti e wo say on sisa ne niema kakra no famla na busuafo ho. Kuma se achiase ha asem asia no pay. Na obaye no nya asem ketwa omu a otena ho a na asa fanitrim fanitrim maame no ana ye ne kakra ne ono maame ntem ye fan pa ya na maame na fe no akasa akire ne nya abotre sa nti yese na otwe ne enora e bai e ma ne nua ba de obo no finfram obo no papa e ma se nyame a owie ye no was sister ma ye obone nti misira wo de ma ye no fa cheme na nyame mfom so na ne nua ba ne se eja menua panyine ne wonti so waye bone no abepa me chewo a me de obone a chewo ti wo mo ti bibia nsi no akra aduane o mo ye ono na wo fufuo e ma wo mo nyina ye de edie afi okowura de mo a o mbetia ne se bibi ye sofo panyini aka enti ne maame abrewa ne abusua na edi afutuo tututu ne fon kakra wa wo fufuo kura mo no adi awie o won konkoda OTEC wahye ne ho ahye fie no ne nua ba wa ha awiabre mu ye ne ibedi nkomo na mo amowa akokoduro se mu betumi ahwe videos any pictures ni bi no ewo YouTube ne so no mesre mo mese mo a mo wo akokoduro specific on the akokoduro. That is the adjective. Akokoduro is the adjective. Owo akokoduro adjective na obeko YouTube ne so na ya show videos no any pictures of efie no any send ye cratch ne hye bra posifo ba ya wo mo be fa body na kono mo amowo adjective no mo betumi akọ na makohwebi na ansana no moma ye na Dr. Dawood ya woda Dawood Scientific Herbal Hospital oda no ye na na se enam papa yinsa so ena Dawood ointment aba aduro no eyenku na botaya papa de ye ene se eye hamama enua hini nubna ene wokeka ba omuo ene wode ye sa Dawood ointment na dwen po nyina ne se enka tete no se wobi na mu bua na de nananom ye ene se yesi aban ye wo ewo wadurom na ye de akere nan no se wobi ni padua mu twetwe no a na ye de ahaban ye wo ye tumi di nsuo fo no na ye pecha ne ye de asra ni padua no na bowuram akoyi yaw no afrim se sasabro wo bi so a na ye tumi de ahaban saa ne ya wo ebie dua hini dubna no ne ye si ne ye de asra ni padua no nipa ne sasabro ne tumi ko eye saa dwempo bi na papa ne keka asrade ene saa habamai wotwetwe mu nsuo na wode abomu a wode aye Dawood ointment no enti wa wo se sasabro wo so wa da bia wa poso ne wa poso ba bi ya wo ya obi wo ho a na kiri bramu yi emu tutu no woje ne ho anye ene obi so wo ho a na dwumaden a wo ye nti obekwa aba na wa bre edu anadwo a ontumi nna medofo Dawood ointment ni bi fasra efri wutrimi so ekosi unane ase ema amu ni nwie mu amutrimi bubu de emu hia ye Dawood ointment mu de sre mu enwi ni kura ebefu kama kuha kama ebema onipadua ne nso aye kama nsansa eyifri ho Dawood ointment eye pa en wosade Dawood 360 capsules ede aba se meme emai maduro ni o eye topaye we ne de eye topaye na wo ye bema na se sisi yade bi sasaburo bi koko bi enamu yade bi ama sese wo mensem wo mpamu kofom oba enam saa nioma yi amabogba adwumaden bi ede yawo banti akofa saa hawi bi aba okunu ba ho odofo ba ho na wo twetwe ho because usisi ya oya ade ensu ye disisi na eye ama bema wayemre oba wayemre Dawood 360 capsules na wo de nom ubegina so na wabo adwuma se nuom yenu yi aye kan oba OTEC femfia ha na ohwehwe Asem Beba Dabi before ubenya bi ukomisti heba emurom Kolina Heba Ashtown Dani Heba eni apidanki nyina wo murom
have made pharmacy was a full labor runabout. And a smart about what was a baby a tone row Ghana Habiana dear. Say ya da wood ontiment yo, say ya da wood 3 sister capsules no ka one number biam wato. Now what talk now you could do Juma a bebuau. Fred Dr. Dawood was 0244 886437 and na 0201 681 717 or first ahoma we ya Dr. Dawood Obejeso. Mini aba ben ya fidie ni mame. Ohote say mame. Asem Beba Dabi. Munku say why? Na monhye mo ho nso den. Die besie eni esie. Eno nso na esie. Munku say na munya kokodro. Nya kokodro ni enkasa. Na yentie die siye ene kwane a efa so a sade we nyina bai. Wate? Show honde. Me dey the WITHKROBEA na you asante wo wudi the same mame. Pacho frem Selina Mega. Kasa gu afidie ni mame. Pacho frem Selina Mega. Selina Mega. Wonu be ma sese wafiri mu no. Wono ni dey the same. Friend Emmanuel Mega. Emmanuel Mega. Di asem pa ni si yenti a amamu fie ho ene wono ankasa ni nipadua nyina ahyesa no. Die ni si sele. Pacho OTEC 102.9 me FM. papa ne me ba ne nua mu nyina kwa asore na ka me ne mienu wo fie ho ti e ka emienu no na mse sa ne ma se me besim se amabre me koda kakra na me kwahye me dem na mto me puru na me hu so akwahye ne dem watu ne puru ti e kire na me hu se ono wa pi ni nyina me dem hye me dem ti me dawa na mfa me fo na me hwese boss ni say 11 so me edu ameton am see me pia ko fish abeche Asem Beba Dabi na me started say me see me near mansa ti me see me near me wie na pie say me ko to fish no ti me wo ba bia me to fish no me bra ba bi wo enchen na oba ho so obeto banche oba wo to banche na me say what then what's it Davis me to banche na say ti prakopa me wie me niam no jana me pie fie nti pie me ba me si kwa so sa me ba na me hu se me ba edi ne na na echi omoba na mpa ndi mirika ba me na me ma me so ebepe ba bi tenae ti ma me tena se no wa anworo ne humpo ana o start se wonu aduane ana o so kopoto ano no ma me bra ba so jana o mo de banchi ni si so na on so start se o ye nkwan ti ho na me bra ni pie free ni dem no se no akwa aba OTEC 102.9 FM. o si yima ada no wa me yankwa asole ndie hiyo yima ade wo de help bi aka se ska na pa ye adwuma kora mema obi yima ka mabre me ba wi ase japade am benya ya ne mo ti de pebi ade ka na me bra no fa head na echi no kodwo so no kogina da ko na so di ti mu so gina wodi no na msi dabi manu aduane ama menua na di ansa na mi jaade mi ye bia na mkofa aduane si jaso na mi jigu adim na mko na msibrahima me pa choje apesie no se selifa rof ko mso brahima je no se fako na ne mo fa asinkodi na mso me ba no mpa apesie ti me no ame na wonko a no se sa eno wo fufuo medi fufuo ni bi na mse me so de jimadua ni di no se ene me fama me maame no mo obedi bayire fufuo na mse bayire die so openi ya so won hyehyehye no agina so woye owo aduane ni wie na wo mu edidi ti me papa de no nso fra sole aba abeda to mu wie na mo fra papa na papa nso di ni de no sa dai ti bo betre na papa ni pie no betena abontene na maame ti wo me so me ya aduane na maame se wo kwosesa na ho na obetwetwa me nkuru maame maame wa pere koda kakra no se da bia de besam ti maame pie otwetwa nkuruma na no ne papa ti wo di nkomo mo ti wo di nkomo ti abo 8 na papa ko wura dem no die ebo 8:30 na maame so se wo koda wo sra me hwa me ba no nkoda nyesa ade chi okosko belit na mkodware mba no so koda ti me ya de sa na me hwe time na abona na mse dabi
me kope ne ma me ba de be ko school me ba ma be dwale akoda tim ba ya nam ko hwie nso se me ko dwale me dwale wie nam ko wura dem na me dai ti me da ho na na hu se obi afa me dan echi na nipa kura touch na me ye din na nantie no be bie e be wura valandam do obi da pono nam se me junior sister no so abeda ti avede na enana se fa me asem fa me ti me da ho na no obi bie me gate anam se mpa cho hwan na bie me gate no eye hwanya nipa kura wonwuram womra da ma wonwuram ti me hwe me pono soro no ma hu se bibia so hokọ e wo pono ne so ho soro na hwan na so touch de nsa akata so ekowe nipa kura me ntu pro no wonwuram di ti hwan na me fam ba wo 4 years na me fam ekura eto me nsa so ti me de no to me nsa so no ana eye kakra na me de no to asidan kanya me se samra no me hu jana na mpie ya ka me breku me hwa ko twitwa me hwa ti se tobo enka wo hunu eja kokọ na so wo dan ne so no epono ne so ho no e na opie ya ka ho na ko bekum adentia 102.9 FM. eye kakra na me bie pono no ti me bie pono no ti me first gate na mu se safo esen so a ejede na ti adi asem ni o awurade giye ti na ensuo si dem na me fa na to ye na gu edum mi jan ti wa na me bie pronom si David Monsole Brahim Asiye Mr. Amiga mumpie eya ku je sise na mada eku wa na me junior sister ye se wono so ne me akuna ene wode se kan twitwa no sano etim se ratie akrofo amro ti na bra bi gina ya na ma mi die chire me bra panyi batie nchai no obi esa dibo ase wo pie wo do yo bi ba pie na dibo pie na mi sister no di kan se kan twitwa no yes up no ne ba wo 2 years no mu pie ye mi sister ni pie na ne ba di na chi no sa lock no no de ko me ma me panyi no so wo 90 years na titim na se Ibrahim ankrofo amro na Musa Brabi ba na se brandness me so fra madwili bra madwili me ko fra madwili bra mio brandness madwili na brand dimrika na Asem Beba Dabi yakofa abusuan emu bi krachi a ono na di sa awuo no ni nua ba ya wono yekuma krachi ne ye panyini na chiri ba mienu enie ye frene Selena Mega ene yakofa no ede na betna ha ye busa no sene asem ni si ye me ya me ba Kofi Ghana ene ko ho a wonne abusuafo yi aba ewu fia ha na obra no sali wo de jasu no na me musa wonsem na yi ano ma me sesia no enipa mienu ye se o maame panyini no ene aku ena abra ni twitwa won mo sekan aku dia no twitwa ne hen je wa home moma ni nsuo nom moma menka Dr. Agbeve ho asem emfa enkyere mo enkomo a ye die yi enioma ekosue eye ensem a areho eden na abaye ne dai Agbeve Herbal Hospital no fakaya ekwadwoso nasi ewo kwamo wasi wakwamo no baabi a yebesi kwamo station hwa ne nhwe animu ena Agbeve Herbal Hospital no ewo sa wo ba ha yade a hawa wodi akini a wonya ano pomasi bre no eno hodwuma ena Agbeve Herbal Hospital for omudie obi de ye abawo obi de ye yafunumu problem obi de ye typhoid ibi wanhwe ye otena ho ye bekwa akotwitwa wonso na sini ni akeka asiani aduro wa Agbeve ho obi de ye ne mrehwo ewo mpam obi ni atenka obi anya problem woni prostate mu obi de ye nsansa ni tri edwa ne ga sa wo ba Agbeve Herbal Hospital a ye de nua hini hamama nubna ene ye de yadwuma ye de bi bekaw ye nura ye wo free tete no ye de bekaw ewo Agbeve Herbal Hospital amwo nyi wahoto ye ni ye de mo na soap ani mo na cream enku ne samana wo de bedware
na wode nku na srasra ebema honam no ani atoso enka bone ye wo ho nyina beko trinwi bubu ebesa ba nantemu apropro ni nyina beko agbeve fever etridi yade achew ya na sa wo nyare nso wo ntiapo unya agbeve fever ebe me de yade bi ekowu a me ne bekra me wo immune system no ekofom wonom sa duro we ye be boost wo immune system no ama basro bra OTEC femfia ha obenya bi kofre di mense ba apidank have made misty action osons be eton ro bia no a in boost eba mixture police ni na ye sa duro we no obenya bi na woto a ebeboa wo fre post ni no e was 0246 208496 na ene police ni no enkasa enti ekuno ene ne maame ena obra ima amega etwitwa awo mo okay enti owie ye na ono kwa hye dem na ekwan beda ho no na jesa sabre ni nyina na gya ne dem tututututu odinkai twe gya ne tumu ansa no ye sa operation no ai me bie me pono na jesa me ma me panyini no edan ne kwa no de esepa esepa ti mi bie pono say mother mon sole ne fie heshe me so samre mi tese mi so se mi pia mi so mi duro a obetwitwa me ne me ban ti me be sedem nam se yanko frɛ mi sister Wilimra yanko frɛ ne mra se wono wo ba mnim se woni ni kunu ne beba ti mu ko frɛ sister Wilimra wo bia ti mi mani mu wo bia ti mi mani se kan ninti wo bia ti mi mani ba bia mumu fie no wo no eye dansa ena yede nade ahyehye animu ana ye wo animu ena gate dano obra no ote ben hwan dan ne dan ben hwan dan no dan atene ho ani dan no ye sent to school boys quarters to ono de atene ho ni nyina abomu but ne de no wo baby separate ni nyina abomu eye one valanda obi atumi fa baby akọ obi ade kwan ba kuna obi ade wura ne dem okay ti wono dada baakum ana mma me panyine ne ba ne nana da baakum ana me ma me ne nana da me papa mo bedroom na papa so da hall na so ne me bo wo 4 years yeso ye da edi ti mi bia me fro na chese me ma me panyine ne wo eja dem ane me ho enti wo na hu se eja na to fie ho me na me hu ye se nipa ni bia gate ne mete me first gate no mete nam se hwan na ebie me gate no me pa cho hwan na ebie me fono nipa kro wo mla wo nwulam ti me hwan na me hwe me dan no soro me hwe soro na me hu se bibia soko nam hwan na so touch de ne nsa akata animu hwan di ti hwan na nam sa akotana me mpa so na me fa me ba na still ade no afe na eda kese odija ne tutu obi akwan ya no me papa ne ma me kwan no di wan fa bia to so o mut chimbe hall wo de mi bia pono na gya ne bi no but me ma me panyini wo firi ne dan no aba ma me panyini na papa mo de to aso na me ne dan na hwe animu ya da me ne mi no dan na hwe animu ti mi bia pono na mu sa me papa sapo so dwale wie bia opuruma no de asan da de so wo me kwan no ti mu sa sapo no san me first gate ya no a ye de eja asom na me fan so ntim de gu so na support ti gu form na edumu ye okay I want am started bob na se nipa mra no se nipa mbro David mother David mu pio bra yi me ye David pio just me ma me yale ana me pie se me ko omo wo so a obetwitwa me nyabotre gina ho na de ka wakoma to yam na ye ni nkomo mensu ma yenhwe obra no owo adwemu yare ana bacho na entesa ya atiase no ko school no we form 4 enti me papa we 9 and nipa no 6 ewa akra ti me ma me da krubi na ma me frɛ me sister se o se sele frɛ sister ma ti me frɛ sister na me se o ma me so person no kasa no se o bra yi ma wo te nenka no se no ade me ma me so sa na o mu nyina frɛ o mu frɛ ne no ade no se na se me da ya me so fa no enya ti se bibi wa ka che no se bibi ani
enti da koro na jo be na ye ohwa na me bra bae na omu nyina anta efi o mimi ni nipa me Dallas enti nipa obo maduane yemu no mimi koda ye na anche na obegina me prochi sister Sally ma Sally pie nam se ada Yesu maame na o se bra bia ba oba ye no obetia me na obisam se fiafo nam so omu nyina de da ka me nko to in fact o kasa me yemu sheme nam se bra bae o se onu wo kotire ebetre ti mi pie nam so me bra no me ma no na to so mienu ti mi pie no bompa ye kobasa wo ye obi osum nyame pa onfa nyame sum ni agoro wo sum nyame pa ti mi bompa ye kora me so to obi ya lo ti mi bompa ye ma ne hoto no nam se Yesu ma me ye me bra no me ni to so mienu no se sa ti sister so ba no se ka koda nti ne da ho nam se dabi mi kwaji ni ki nam de akubie ne pono mi kwaji ne mbie pono nam kwa nam se brayima ma bie wo dan no se monkoda me bompaye ti o gina mu bompaye sa o bompaye sa mi so mi soli 233 ti mi soli still no bompaye nam se brayima ye o gina mu amade ache why adie wo bompaye am ye person koda o se seli the concert woni so nam so frakra ne be wa bere ti besen koda OTEC 102.9 ti mi kasa no ana o se wate ti o ko bra da mo na mhu se wa kodwale na wasesa no wafa Bible no wasa pie ti opie no ade chenam se no Bible to obaye woni yete kama ne ye frɛ mi sister panyini ye frɛ ne Vivian sister Brahim amba no se ne ye mpese ye beka ama eno ne ye mahyeche no no obewu agyaye Brahim na sase no toye ne ya je afiri ne nsam enti ama wadwene saa ana akra sofia no otimo no na asofofo bi wo fie ho no mo asofu djuma no mu die niema bi hyase enti otimi bompa ye manya mi eyi ebie nani mani hu enti basa na woni wo mo challenge timi sister ka kirem se wo si ni niema hatae na ba kokko yi na talenti bana wa ba no yenhwe ye ana wo kasa obi amfo na ama wanya adwinwi ya de kakra na omode na ko hospital ami ahwe ya de na to adro so wo se nyame nko a na timi sayade enti wo nko biom we kura according to my sister no wo se ansa no mo timi de na ko hospital omode ade bone hwe ana omotam no ana omode ni shekem ti na ni ba no so no samre na chese omay doctor ready no one pani na omode ko to hospital ti won na ni so tete no enure de mani nyina osesa ni nyina koto gu se nyankopon ko ana etimi gini pankwa nyame ko na etimi sani payade ti ba wa ba ne nya abotre am sister de mini problem bi enti eno na mesrew me fa na ko hye baby na ne na kasa no se wate no ne ma me kasaye se wonya abotre ma ne pa nyame nim ne kurani me ma me ka sem bia wotie minua bema me breti mi shedempo paye na wotwe no ni dida dry fasting ada obepie no ye fi anka o no akotete anka no adi ma me si yimade a wo ye anyo me na wo ha mi o obi a wo ni die aduane na abufia yi anka na wo die o se no bibia anyame se nyame ti ase bibia anyame okay meba na me nsam musa se oba ye no oba mu fie ho after so sister ne mo kasa e mamu hu se de atie e won kranie no kosi se enra de besi no no wadan ni o ma bie de ye haja hatu e de akere mu fie ho ana 102.9 FM de na no otumi ye enra ni 3 weeks ana minua ye nua wodi machi mi nsase o pese wonne ne ma me kasa no ma na fishiapa enti na me papa akofre no awo ne dem no ne te ne hall no ne me ma mi nyina e kasa kire no se wo ba ye hu se wo yale unua ese wo befa ko hospital wo si dabi Asem Beba Dabi sofu bi ene ya ade na obeboa wo si dabi ye kan wo si nyame no wa moa ho a wo moa ye ka bibia wo se nyame na ebehwe no
na maame se wate wo yesa me na wo ha me na afa aduane e wuni ye wo se no die maduro me na esa me hwem na me nya bi ma wa me papa brenya kakara ma wa na massage de me nya sa no se me na me wo se aduane atrema ne menya kora mpesam ne me manyina di mpesam ne me manyina di nti ano de anwene ho kora wo se David wonti me nya sa na me se David enkrafo no di kan kan nti wo de yenhwe no ada obedie no ni amani biedi wonni a amfoso no wanya akora David se wonti mi na me se nya hwe no nya hwe enti wo ye dai sa 3 weeks no me bra ne fra ya me de fono koma papa me ma me no ne bana kasa no me bie me papa hall gate ya wo dan in between me se nani abre nani aye kokokokoko no so be pede wa obi a wo che wo na mo be pede wa na me se kodwo ne so pese wo ne no kasa me se me da me wo bo me pa ti me bom twede na pa ne ho te yankasa atia so mo nin school time o moka ne ho te wo bo me yankasa ti a kire me so me ye madwen se me ne beye wo bo me kora wo ye panyini che me ti me braba na America no me ne akusa na me braba no eso sum no kotena fichi nti bra bi twam no se ade no se me bra bo me so wa no bai bra ne bai so mo bie nwura ho na bra ne se na nya wonu ne sister Sally o se amabo no mabo ne pa me papa se kwa bana wonu anya ne sa so papa jai wo de na to ma minti mpasa mabo no na papa se ne o mo no o so de memmo oh wasabe to asem so papa so koso no na papa ne me ma me nyina gufam tobo je wa home sansan na we kura besi no na wadi nkan adan sa hatu ni oma no edi na o sister kire se na saase na e won kran no eye den e na langas fo be pam ni free so so solia wo koton ne niema ti wo koton a na wakohwe wako nti wo se one day bi de ko ho no me wono ani me di nko Sally niema ha me pa niema ha me efiam kotena mu asase am toye langa de fo age bra yi manya hwe enya hwe nyame a o ma me nya ba no wo betwa jai enya hwe because of Sally diem se bra yi ma no kora na me ka kire no wo ba chese woni yete kam aduane me banko na kama me okọ preko pe okọ ye na langas fo abasa so ne pam de sama ni ti so bio nti papa bi na wo se o ka chen so won sesa ne niema nyina megu ne container eno sesa ko o di kogum no ne nam sa eno de ba kuma se ne nam nti pa kora no wo ye tofia no wo ton bibia graphic kora no wo ton na nradie mesamba enti onwa de ne ho kɔhye eja na edari ni mu ene hye no kire no opesu opie nti opia na nyi nsa hye na wie okay mo hye ye ewo YouTube ne so no mo nkɔ hɔ na ye nkyerɛ mo some pictures on the YouTube search for OTEC 102.9 FM mo am wo YouTube so a mo hye ye no na ene mo adaroma mesrɛ mo eya fa viewers discretion no fa kogu o mame to bo asam kasa fa kwa na ade akọ mesese unia kokoduru a menkọ ho se okwa akohwe emfonyini no ana video ni bi enti ne maka kire buzu se onfa viewers discretion won fa ngu ho mame free se emfonyini no anu ohye video no anu ohye se wuntumi nhwa don't go there odi ekọ YouTube na search OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM efie no a kratch ni dija tum wode to krumu en wode toto epona no en oja ne maame ne ne papa dem no onim se ehye ne betumi ahye na ka ho se wo oja ne maame ne papa won hye wo mo enso na bere wane kura no ena eja no ahyehye no frisa wantumi ampie fafie no din kan fafie no fagu YouTube no enti kwa YouTube no na hwefie no
na hwefie no ya rotate nyina no na manfo hwe na mo hwe na no mesa ma ne de crutch na wono ne Emmanuel Amegano 49 year old otone maame maso mienu onom ye nkono on ne toso mienu ye panyini pa o ena saade wei akwakosi a enkran fo langa de fo so de saade wei enti na asante mawura ene na ni da kotomo jam na nakuse onkwan so me kai bra papa ya ye na koyesi ya di boss kan ye boa sa papa ne de Yakobon hira no kan ye boa be ye commander e wa asante mamu ha no okochi asante mawura kokobba asante mawura de ma kan ye boa ne se krache me mamu no aba no asante ye me man ade a me mpese meso soso wo me mamu eye langade sem Asem Beba Dabi langade sem me mpese meso so bi so e wo me mayimu enti se wo bi ba na mpo wo ye me hene wo ye me brimpo bi wo ye me mpanyimfo bi na se langade no akoya che no asante mawura boss akokoi e de kire kan ye boa sa ye ka langade sem wo anuoma nkran langade aye nkranfo ubeti ni hwa to go to you for you langade fo na di nachi na kikau na moje anyuru Asem Beba Dabi enioma langade fo ye won kran pa no enkran se woni langade fo a won to asase what is the car to asase no ese so se tua langade fo ka na saade wei kumase ha na nsai eyi ni tiba sa ya hweye ye koso won kran no ebi betumi akoso ebi ni o entikrachi titi ni mawuram na dwuma wo ye ne nkakran no de kwoto asase okodi ni dwaba no akohwe na asase se wo be ya no atumi asidan kumase obi amfiri kumase usidan wo kumase nkwa de a ufiri kumase enkran obi amfiri nkran usidan wo nkran ya ufiri nkran ti ono so be forso na wasidan wo nkran e na langa de fo kopamo no na damo na sia no langa de fo kopamo no e na afedie de kowie no ene se atia fa na dwunim omo pam no foforo no wanyu obia mana nsaike no sabre no ene tefa so enti tefa so sa no aye ne hamo hai no ne namua de ba ne nchi kuntunu hwan ne nchi ana ekọ ya waba betwitwa na nuanom ahye ne maame ahye wo no nso ho aka ho yaso akoto petro mo hwa na petro bon ho na mo hwa ade no de hye me bra na nkasa no enti mu hu bi ode hye pesos kura oni enti mo hwa ade no de hye ana wo mani peso kura so wonye enti me die me gidi se Manchester and what the yes okay me panyine no kwan ano de curtains sen ho me de bi nsen ho to the Manchester to what the to curtains nim aye mesamba so enti mukọ YouTube ho na we are streaming the things live afei I'm showing you the horrible one Asem Beba Dabi the most horrible no na krachi bi he akwane wo vimo o hwese ne body na hyepa na akwa no de vim o man nye police for na time ni freedom o ba bonti o timamuni no mu bo body no e de be to rubber black mu e no mo chichire ya ansa na police for the day ko ya de sa video na e beto so ama eno nso mohwe na ba heba center Dr. Ba wono nso ye specialist na anu ya Semba Africa Business Excellence Awards course ye bo na ba so kire se ye pe wo bia e bibremu ha enompe pa wo ye specialist wo ma eye ba papa na ben enti se wo nompe won kasem se problem abamu a fabra ba heba center papa ne dum numna nua hini hamama wo de be kire wo be ye ho adwuma ama wo nan wo nsa ba bia dompe ne sha problem ababia no e be firi ho obi de ye na kiri bremo obi ne nsa ne namu abu obi ne de ne hono na hono ni kotodwe etumi hwan na hono posi na tua ho obi nso nsa asoma ache no ontumi nka ne nsa ne ntum wo de wote ya wo nko a wo bonsumu a bra ba heba center kumase atonsu agogo hospital no akire na ba heba center ewo fra Dr. Ba ewo 0244 083482 na 0272
500012 ofre sa homa we ya Dr. Ba obeje so yade bia ha wo bia no fabra Ba Herbal Center na ene Dr. Ba enkasa wate papa de beboa. Okay, after go to the YouTube again for video no a omubo body no every hono e de aba abonten no fa no to so. That is the most horrible one. For viewers discretion, you know, for good homame, Mr. And the who here Babylon is at work. The Babylon people, they always at work. That is why I say put the viewers discretion for the YouTube top. Ha! Me patch of viewers discretion go ha and a go on please and viewers discretion advice and a go on. Now body no. Eya homache no on be fa ya na na sumugum me ba cho Dabi na homache awie anopa ya mu me ba cho yes na chese ayehu na bo be say no on be fa body no body ne de omo fan be 1 o'clock awie anajo no 1 okay enti atiefo anajo no nti no aha enti body no e na mo hwe no meba na fie ho nyina akọ off. The whole town cries, Sofia Chiansi, the whole town in off. And one be far body no. San rotate body no. San rotate man for san here. At the end you're very serious. Na cratch now with dinner on a quan or vim papa. Ada don't know any of your chana. At the way you hear chow, the Dura Nibras idea chana also. Share. Bebusa boys on woman can find you. Dura Nibras ana. And body no. And then nam honet for me describe the actual moment to go YouTube one. Adia no nipadua ni nyina hye. Uhu sa atade hye no. Aka body no and na body say nipad body no hye sa no a eye te se de ya toto enam no. Aye sa ponche nam anana ntwinam na watoto na paapai na aye ka se bia we di aye akono no. Aha sa na we di enti body na toto ama aye akono. Apaapai apapai ya na won hwe ebra no otwitwa mo no no won hye atade ana no hye atale na so se ba ya wahye no na ne sebe ne be ma da so oye nipa bia so koda won fa atale na ka ni nika me bia me pro na me hu se atale na me hu se wiehye no na hye na se no hye atade soro no hye soro ne fom e fom but wo hye ye de no hye atade bia omu ben won kura se okofa blanket katana tini nyina hye and on the blanket green ho. Okay, I will show the pictures or other videos for people to view. You are viewing OTEC online on the YouTube. Papers are there, pa. Papers are there. I'm on for 102.9 FM. That I say subscribe. Mom, wo ho nyina mon san subscribe. Mon subscribe to your page, you know. Would you me subscribe na so videos ne de bia ye de more ba. O subscribe to OTEC 102.9 FM no a ubenya bia hwede bia. Areta Opoku, I see you. Osi Nyankopon bu abusua we wate na wo mo emobọ. Rosemary Nyami osi akra ya Asem Beba Dabi ampa o. Ya asafo osi nana. Ena Mercy Asino osi akra me hu amam yam wahye me. Makuma mpo etutume. Ntina me di viewers discretion no ba ho no. I beg you memu akuma ntutu. Abusua no Nyankopon kyekere wo no mo re. Amina Ibrahim osi areho. Douglas ano osi akra asam na no osi o. Nyankopon ba o na me eto de bia ya na me busa me ho. Se Nyankopon so ya de bia ya na me amenti Nyankopon so ase. Krachi ye Assemblies of God. Se wo ye sofo. Obi a wotumi bɔ mpaye mu obi yare a otumi nya na hoto. Tumi bɔ mpaye kura ma Nyankopon otumi to nsuo. Enti se nipa we yakota asase ya Nyankopon wotena ho malanga asefo kɔgye. Eto de bia Nyankopon ya na meka so ya bias ya na montemas na bi ni o. His bias sometimes he's not fair. God is not fair. He's not fair, it's natural. He's not fair. He's fair. He makes some people rich and make people poor. He said people rich, those poor no help them, and those rich not help the poor people. He still sit there and look them. Is it fair? It's not fair. So at times,
people worship Nyankopon pa to say this person is a true believer. But the same person problem come in way. Look at Akwaya Owoba Brumi. Job. What not happened to Job? Job is very careful Nyankopon. But some come to you and say Nyankopon, give me Job and see. He said, take him. Don't take his heart. Job go through problems. So is that fair? So at times God himself not fair. As of for you can come and help me. Why sometimes Nyankopon do that? Or Nyankopon himself reveal to me myself. Don't reveal through anybody. Reveal to me myself. To the bia omu na na mon kwa na Nyankopon to the bia o kasa kire mo. Mo die Nyankopon da bia o ka wo ho nso asem kwa na de kire mo. Okay, enti YouTube hansam no. Ebino no. Areho pa. Papa Victory, awiai ma hai. Me Josu opanyin kase. Wabedu na Nyankopon wo nhira wate. Ye dai hu ase. Na etode bia odwene ne kase ye ho a ya wonte ase. Enti wo se ono no nipa ntumi nwene ne kase ye ho nte na fe. Ti so ye fe o so anya fe o wa odwene ho kura be fa tirim. Sa. Frisa wono ne so. Na Yehowa namoso ede victory garlic mixture abedwaso. Edro we sane ye ba ye kumase hakora miami we. Emponye kumase hemponko. Woni ye wama no ne a wo mo hweye wo YouTube yi. Obi tumi frɛ me ɔse nana media meto eduro no botoro no ba ko pɛ. Ene ye de ye SM yibi ne ye de brɛ me. Wo mo de brɛ me a me no mo ye no. Me sam mo mo to biem firi me hu sɛ ade a ne ha me no. Ensonso no ye kese pa abem. Krachi bi ɔso won de no ɔyɛ fridge mu adwuma. Sa burukyire hɔ no yetumi ye fridge kakraka te sɛ dem ha nyina o. Di freezer no na nipa ko hyem. Wo se wo pia bonten a oti ne ho kra wonte. Enti tambia no no ɔyɛ tititi ase mogya kra ni nipa dua mu. Ɛna o start no victory ni bi. Ni nipa dua na ye twan no afei wo no ansesi ade ohuni ho sɛ wayɛ very normal. Obi bebu sase victory for kra no mumu secret pa ya eheduro ni mu pa no papa ene de yo mamenchia o nana WITHKROBEA na menchia tie so ye kan victory a mesrew enye se obi na egugu mu ye dura ye adwuma papa so obi a wo pressure wo ye adwuma kakra bi no abre no akoma bo peri ko nante kakra bi anu ani so brew edura e betimi aboa wa ye victory garlic mixture. Victory ye dura eboa pa de di kan so wo na mogya ntimi mmo a e de wo haw bebre ne ta brewo nti ba ne sa mogya no anu aye mre ni nti yare bia fa ne bag anu aba waso ye no abetena ho abedi akunwa nti ade achi ame ha ade achi ame ti ne dwame ade achi ame nipadua me ha tutume ade achi ame nante kakra bia no mabre ne mani so ye peri ni nyina no wunya victory garlic mixture ebeboa opa ye woni pani bi wo ho a e ma ni titiriw ni mfichiko enye papa obekọ mfichire a bosome mienu miensa na ababa akon baso e mayie ena ne ba no mpososo buachi bidini esraw edure betimi adi aboa wa ye victory garlic mixture. Victory garlic ye adwuma wontin ni mogya mu pa eni nti obi ho a wosi mi ni padua no ya na me honam tutume etoho ya mintimi nkomfichire no me kamfo aduro na mawo se wunya se aduro bi no mu a eye ne abua ni padua ne pa ebua ma nkwam ani nya ahode nti se yare bi mpo sebe ena eba oso a enam se nkwam wa no wa ahode wotimi kutia yare ne sisi a na ho asisi ho so obi se me de me ho ye mbasabasa na me no victory pe na no anu na ateko wonso ubetimi anum bi ama na boa wo ye wo mema bi wo ho a woda wode ni titu katesu se mada obedwunso akosisi ade beche kakra bi no aso no akodwunso kakra bi no aso no akodwunso eba ne sa enkoyie yade a ye frɛ ne prostate eba ehunsunsan so sa na te edi dwunso bebre na beba behyew ne baadru ba bi na afi ne kese no emmoa anase ye kese ka ho a afi na dwunso no ukogina ho kra no a eno ebuachi bidini okwa wudi onim so wadwunso kakra bi pe na beba afi wote nkasa dwunso ne nsan
ebi wom nanso na Johnson emma didim na se wantu ho anam a wani beba ho so ne de rubber ahyew se rubber ne hyew pe na aye nsenene ani ntimi kamfo adura e friend Victory garlic mixture ama se unya se adura bi no nom a Johnson ya ho Johnson na ju bebre ni afakruwa kuruaba na kohwie Johnson aguni asade aba ne wasa Johnson no daabi ni nyina etu obetwa ya na nipa ne bi wone nsem yi won ho ano o me de metaa no nsuo pa daabi ensuo a wonom na nsesa bibia nipadua ne de nka nsuo kwamu a anya bia no nka wo che nsuo no mu amiensa baako na ese ya Johnson na de aka no eka nipadua no mu ewuru mogya no mu na amamogya no atimi adi afusa ne ye so ho na wonta no mu nsuo a mogya no ya na entimi nya adwuma se de ope no so wonum nsuo nipadua ne fa bia de aka ne timi dan fifire ebi su timi gya Johnson na ababa sene ne kɔ nanso wo de ne de enkoyie saa wo ho kra na nase wanum ahwe mesraw adure betimi aboa wa ye Victory garlic mixture efe ye woni pa ne bi wo ho a ne mfia akɔ animu de frɛ no menopause no adu ba bi a wo hu se nipa no ni mogya no ani ni ntini no ayemre ba bi a waduro no yesi dua bi enyina na pa obam ani ntubo hu sa afe na nipa no oyemre ema ni titiriu eba ne se etimi ma ehyew kura fa utirim na wo ho anase nkokodwie ne nam ho wo ho anase ho ye obasabasa wo ho a aduane kura ho nsasimu ana opene kom wudi ho nsa to aduane mu a na wa men akyere amiti aduasa ho te se kom edewa me kamfo adura ye frɛ no Victory garlic mixture ma se obi kosa atebia no mu a to da bia ya na o ka asɛm kura nsisi so nti ya na nipa bebre ka se o we dia ebia aduro na ache no ana yade bi na ebo no yetimi de bi kɔ asɔre fie yade bi su kɔ abusum fie kɔ hwɛ won yade mesraw eyi onyini hu nsunsan so enhwemu ama no ma bebre ade adi se no ma bi akane ne ade adwene bu sa abaifo ne abonsam no ene enti sa biom se unya Victory garlic mixture ni bi ma o maame ana o papa ebeboa no pa ye woni pa no bi wo ho anensa eye titiriti won ka ho asem ne nan na eye titiriti se wotete ho a wani beba ho so na yade a friend stroke aka wato ho if so ni padua no se bibi nkoyi ani padua ndi ka ba okoko ani nti obi wo ho a ni nipadua no ba bi wo ho a o se asede ye di japa na ehye no no ase de panie pa na ewo no no mesrawo eho no enoma nkoyi enti no musia nipadua no forso a se ebeye enti no mu adwuma na se amayi a na akofa yade e frɛ no pressure no so didimu a etimi kofa si hye yade e beka ho eba ne sa wo chances a de benya stroke no eye bebrebe so wo ha wete sa pe Victory garlic mixture ni binum na emwa enipa ne bi wo ho ade e beka kire won ne se doctor de watu aduro so kura empaba if se Victory no eboa ni padua ne pa se onum Victory ni bia ebema onkwamwa na hoodene na bra onkwamwa no enya ahoodene yade bia aba omu bia no ebeko atia wonum enti se bese doctor de watu aduro so a wode a obeya ne se Victory ni na abenum atwen don hwere baako ene wanum waduro no se waduro no so na abenum a eno so don hwere baako achi ne no wanum Victory wo ye ne sa ebeboa pa enti nka se aduro eminya bia menum o nanso ye de matu aduro so eho mra na ma kire wo no se Victory ni na abenum adon hwere baako no wanum aduro etoso no se aduro no so na abenum adon hwere baako no wanum Victory no eba ne sa bibia betimi akoso ye wa no de ya na tie ne aduro no num ni mienu boso a ene ne ho bepre baako be ya adwuma baako nya adwuma nanso se opani ye pa de a wo de wonum a don hwere baako no wanum foforo no ene nti hye ne nso se aduro no ye frɛ no Victory garlic mixture se wo koto a obi wo ho a wose o aduro no ani we nyina ya ade kro mesrew se wo kona se wo so wantimi amo aduro ni din na nipa no oton aduro no yi de wo ho ni bi ma wa wonya mfomso wo no wantimi amo aduro ni din ene ntimi de na ma yi tudwa se mi wie na se wo kona o yire firi a obetimi afrɛ ana se wato aduro no bi na ho mra no pese ohunu a frɛ na ma no ne ani uni nkomo na ma no ye 020 129 3280 ana se 024 25 65 633 024 25 45
45 633 633. Inti wo frɛ na me ya bra ma wie no na yɛdi nkɔmɔ kama efe yɛn hwɛ ye woni pa ne bi wɔ hɔ a wɔnante kakra bi a na nakoma bɔ ne sɛ peri wɔyɛ adwuma kakra bi a no abrɛ mesrɛw ɛma waba mu wano no munura na mmoa wo a victory betimi ayɛ mmoa papa entini ne mu asisi ɛma mogya ne mmɔ na ekoma ne nya mogya ne mfa nkɔ adwene no mu no sure victory ene betimi ayiyi akwan ne nyinaa ma wo na bibia akɔso ye wano ama wo enya no nko ye wo ye nuanom bi wɔ hɔ a wɔso wɔ paa wɔ no nso ne mfichi kɔnyɛ wɔkɔ mfichi a dakro na anu na atwa ɛmɛyɛ bi mpo yi ti sɛ kota obi nya mfi aduanan na nso wɔso watwa bra mesrɛw aduru ɛbɛboa wa yɛ victory ɛbɛm wanya normal flow efe nso bra ne so sɛɛsɛ ba ɛbɛba kama efe ye nuanom nso ɛwɔ white no ebi die timi yi sɛ akatoa eyiyi sɛ akatoa bi kura ya sɛbe na pampan wum aduru betimi aboa wa yɛ victory garlic mixture saade no ebi a hormones bi wɔ nipadua mu na ɛyɛ adwuma abro so ɛba ne sɛ reaction de bɛma wɔ no obi wɔ hɔ wa nonum wiase nnuro nyinaa ɛmoa no wunya victory garlic mixture ni bi no mu a ɛbɛboa pa ye wo bi wɔ hɔ anka wada sɔre anopa ɛsɛ ɔde ahoɔden sɔre no saa bre no mpo no wɔte sɛ ne honam yɛ ne ya pa mesrɛw aduru a me kamfo ama wa yɛ victory garlic mixture mesi ye frɛ no victory garlic mixture sɛ wunya bi no mu a ɛbɛboa pa mesrɛw na ma na me de tu dwa no me bɛbobɔ meae ahodo a wopɛ bi a benya bi sɛ wa ante anase wopɛ sɛ obusa yɛ de na ma no betu dwa biom sɛ wo kumase a wokɔ KNG hɔ a ebi wɔ hɔ Abidjan House murom ne nkrabata baako wɔ Monaco Junction wɔ Atonsu Apidank ɛwɔ murom ɛhɔ so wokɔ a ebi wɔ hɔ Misty Herba ɛwɔ murom Dani Herba ɛwɔ murom efe Freddy Mens ɛwɔ KO Ikof Herba ɛwɔ Ashtown Colinac ɛwɔ Ashtown sanso na Gilgal Herba enso ɛwɔ Ashtown wɔn ma di wɔn ani bɛkyerɛ asafo no wokɔ Habme hɔ a ebi wɔ Goya filling station enchen ho pe sanso na se obi ben asem so a okọ ahemfie ho a na ahemfie ho na ebi wo ho okọ a wo se me pe victory garlic mixture se wo pe bi ato a enye nakura ne bo nso so enye den store bi a obewura mu se ye adum se ye hene ba bia ye ton aduro bi a wo de o se me pe aduro na ye frɛ ne victory no wo kai victory ne nko akura no a nipa kro wo betwe na adwuna si so ama na boa eni ntimisrawo nunumaduro ni bi na emwa enya no nko ye wo enuanom bi wo ho a edidie aya ade so ama no ne nsasi aduane mu no wa men nanso sabe wo yi ne nsa meet aduonu kura ama no asep ne kom okay aduane se wudi na wa ante aduane ne da aduane wo bedi dan makura wo nte se wa men sanso na aduane se wudi na ote ne da kotuomu akura no a wutimu sampa aduane atowyam victory betimi ya saade we nyina ma wo ye nuanom nso a waye twonwu asebe wopese wotwe no wo obenom ne donhwere ba ako anopa ansan wadidi awia wudidi wia no anom aguso anwumre nso obeda ade etwa to a obenom no no eba ne saa ebema oni padua no watwe kama ma manfo mfrew ne nipa ne pese bi o ne wo discuss kra nsa fa number ne to dwatwa to bi number ne ye 020 129 32 80 and I say 024 25 45 633 70 metre se wo yade e frɛ ne pressure no victory ni bi esiche yade hawa numbi ufiti konya numbi wo twetwen wo nante kakra bi anu abro akoma bo periperi wo ho ana honam twetwen wa victory betimi abo obi wo ho a otokete so a wada chere kura miti aduasa don hwere ba ko na niti a ontimi nabium victory garlic mixture betimi adi wagina mu di oju nso bebre nso so enumbi kunya bi no mu a wankasa obefre no adi adanse ye da tiefo nyina ase yanso ya da ase papa victory ya da yehowa nso ase se ne odo obeka yensa etiefo victory garlic mixture papa no akasa awie mu ana mo frɛ pupu no se se dia mo mfrɛ na mo ne nkasa na dia mo ntiase no onkyerɛ nsɛm nso na won fama wo adehye mutie 102.9 FM mutie OTEC FM Asem Beba Dabi ena mutie ma fidie ni na haya hello your friend is of mama na Hayford
me yen century Messiah actress and then you ma who do pee keka ho and na medwuma denti ma po me den ho hia me papa na se bad ma po me den ho dia and one Jifax mixture bonje Jifax mixture nti minisisi yare bia and so flexible baby I will bet to afa bia mitimi gina pabo atenten so just say Jifax mama your best mu akasa mini abema ebema wo so wa ye be mama pa say ti ameji Jifax Mr. Tumpre kopani say eduro no hote ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jifax mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma akwala no fo ana akwala onyanya enfie dumie Jifax mixture pa oh dear Asio atware okwan ama okwan atware asio afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem wone wonkasa ato afa ho wona wonkasa mu abuo enwodwo yade adwenemu haw hepatitis B koko sisi yade ene yade nkaye bi etasa nyina no wuduru ba heba center aso ya eyade ketewa bi edema no wuduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba mira ena wo kaniti asa no na no madamfo afiamanu enya nkwansia no eho ene yede ne koye na ne nkasa mu abusei pain na wokọ ne yankire ene yantwe wode ahaban ene toso ba heba center ewo kumase atonso agogo hospital na chi hope ubusa akrakra na obekireo fra won number no ewo 0244083482 ana 0272500012 achemfo ba wonim fama ankasa ahaban kasa wotino abebuomu. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Never be my betting so mommy. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. Be the true ya. When I'm baby and I ya a bedroom from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Equia for wako fuma banu wabre. A fra for wako epo abanu wabre. A dready for wako juma banu wabre. A dropper for wa ye gears ya drive wa na wabre. A fitter for mason for ubia sabro hano. Make a wine. Would jari Vienna would the wood ointment chia. Ube huda obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kutu jenina. Usi simpo di enyo na abeka. Midibi coach hojina na duwontem. The wood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be and what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric somewhere who by no, and Nasa wonum Imbusaba Mesa, a peja immune system nabribia. Ya rientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, do the one dance yes, and Yarwa will run Nipa and Yina etimi banaso, and in Yarwa Cassian Kaya within D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a way a home buying every home. And now Mumpa, one Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kansi, and you may move Bia Yato in row at 0246 208496. FDA, Ashisha said, Jedi and Crack to Maja to Musay. We come on Momushe Juma.
Any omu ye bi dada, name ompeso mo call menim ewa abrabom. Monim se ene wiase mu. Se uni abe for computer skills o ka chi wa abrabom. We nti and I recommend Uniat Practical Amao. Uniat Practical extra courses be to network and cybersecurity engineering, computer hardware and mobile phone technician, graphic design, video editing, 3D animation, software engineering, computer basics and office administration, ethical hacking, online business and e-commerce. Adie ma Uniat edan so ene se one teaching method no 85% practical. Me say 85% practical. I ma won sanwa adwuma uwie ya. Adwuma sam enyo dagin. Uniat, Oceani Bianyam Faswobi to say, startup initiative, travel opportunities, internet service, air conditioned classroom and labs. Ya watch a show for my bing, Anya Mesro and a Tima Wum. So Fretcher, Baby Abeda, and yet dodging. You were regular, weekend, and evening classes. Shannon so say, Uniat, a sukula buying Ajiatum, a share council for technical and vocational education and training, I say, CODVET. So open Chichemua for 0555 383848 0555 383848 Uniat Ewo Kumasi ni Accra your Delta House Asalam Down Runabout Wo Kumasi ye directly opposite Afroquanta Total Filling Station. Log on to our website uniat.com UNIYAT.com. Uniat, creating Ghana's top innovators. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epuan be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuanchem fa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Papa Sahara Miss Sunny G capsules. Anamu yadi nyina be jane. Oh, come on dear. Menkasa come on, I'm a boy. Come on. No kweni. Mimi amba akokora fi school abama. So mi hu no ne swat na me de na ye o. Na white ye o. No ansa no kasa ase. Ohu bi se ka no. Mama no so akotobia no. So de ba ko bi na no. Ba so se ye. Don de ye spese na ina guro kakra. Na e jo sa na mo chimi ni. Na be so ana e ni service na be so obey shevia na de munia me ya. Adu muni singa ka. Ba na me so he. Ba no se e ko ba mo te ba o na mi. Ba be so Papa Zahara Miss Sunny G capsules. Anamu yadi nyina be jane. Zahara Nrupei ebusu oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen was 0246 348334. Alpha ni Omega. Ashasia ni ewe nyame. Ujie breni, unkunim die breni, umpeja ye breni. Odofo die na ukom, oha bene da so amane bene da so. Enuti ni yasise dwumadia ni dindi Alpha and Omega prayer movement. Na ye de bro OTEC kasafidie so. Ukwada nwumre nondu ekusi na homachi no num. Eni fiada nwumre nondu ekusi ahomachi no num. Sia mesofo nsia fie, meni nyame nkrofo a awade dom ni na basa ewo nso. Ye nam pabo so de wotie ni ayaresane fa hodie bebe. Ma ye nsia wo OTEC 102.9 akasafidie no so na be hu awade abasa be hu awade tumi na mishra so be me yesia amen. Okay, yadamu ase yakoya yasamba ahaye OTEC 102.9 FM na yaseshia
Asem Beba Dabi dwumadi na adesua ne yare ene eguso a yede esom no se okọ yen YouTube ne so a Pastor Peter ano yen kyra owoso ene ose Erade asem na no hye nana I'm even speechless me hunu de menka daddy na maame Selena ka kire ne se onya kokoduro God is in control abena pokria ose nana makuma bubu upon seeing the video on the YouTube top no me hu de benye maame no onku se Pastor Jeffrey Nana Kofi Ahimadu and watches WITHKROBEA ASANTE na enawia imenso me hwemo na metie mo na Nyankopon hira me wokumase santase a very sad story Clinton Tawia or say hello Nana WITHKROBEA ASANTE me so me hwemu tie mu watimatim station oba bi oba na womi ene antepoma policeman antepoma no ye policeman ena yamponsa onum nyina wa ha na odwumadie no onum ani je ho pa mercy ohime Boaten Anita Osebonsu Estopoku ene retakwa afei kuburi kabamato wonum nyina se asem no areho Abraham Mosle or say I believe say there is spiritual something was adie we mu na krobia ansa na krache no na dwen no chemato ebebem no ma me ne kire se na one asofo bi no ko challenge se sa asofo ni mfiri nyame ema yeyi na tade ana meboa an sa pepepe omunhwe hoyi na odi ye nyaa ma Nyankopon nyame beye na dwuma na abusua ne nso omunkuse kwabena Boaten o se very sad Nyankopon hu won momobo ena Nobet anwate ono nso asem a wo kan bia no adwasafo a o se abusua no Nyankopon boa wonom Bismap amankwa mensa o se akura eye very sad me wo Amsterdam ena me hwem wo Holland ha Nyankopon hyira mo nso ya de etietie bi wo ba bia ende mo se ne makotwe abusua na ba ha no mama yate the inside story John Mahama Jr. or Sister Selena take heart wate nyakoma asem no ya Faustina George or sidie wiase kura ne yatimi nana areho ohene ba Ernest Isaac Frempong ene eye Ali Muhammad onum nyina nso hweye no mo kire sa areho Asas Alo Rich TV Henry Anane ena Pakaji Honorable Prince Sympathy 1 Akwasi Sapon Adwa Safo Salifu Mariam akosi asante wa munyina asem krona na moka se nyame enhu abusuane mobo na me bebusa asem ba ku mienu bi na abedwafo enso abem frisa yenua ba sele na ekasa no okire se ni nua no be starte atwitwa aku ene akuma ame no na ba ya bi wo ho asa ba ya no ma me sele na ase friend say Deborah munya ayini yema na mame oka se Deborah odi besi pie na odi unye busuani ede ben ne ka ni nti ya oma Deborah epie ye mame na wo ho ede ne si ye nti oka se Deborah odi besi pie die ne si ye OTEC 102.9 FM mi bie prona mebo brana wo pie no si Debo odi besi na ko no pie gate ni man no pie to pie na minua kuno aye fast no pie na ne back to 2 years so edinachi na cheso sa local gate no enti sa adwin se wo kan se wo no de wo so wo tibo wo de oyo bi ba ti besen na pie enti na ne bota ya ne se abusuafo ne de wo kan sa we no se ma shemu ni nyina ye nyina e ba okay na chisa ne target ye abusuafo no okay enti sesi ayi aye kasai mo honyo manyina ye bibia atale semi obi na de ma me dame search apart from semenya menses me dame atale enti ntoma na me di bo me mu na me pie me search me ho sa na me pie me ma mi o me papo me ma me kura atale se no na ye ntoma atale e rubber na ye rubber me papa kan trousers nkwana hye no ya mfa she ya mfa bipia ebrebe na police for ba ho
police for ne bre pa die na ya anajo so me fan se be lapsa aku epie na na se na aku ne se sister be say ohun aku station so ko police station na se na ya say opera mani pama ko police station akofa police am na be chewan so wo pani pama ne ban mo be tie ya asa na be ko police station wako enti won na kobo police for amane enti police for amane enti police for na be fa body no omo de omo car buy enti mi bisa se aku wa na police ni ba ko jano se wo sister ono na ebe ye case ya ba Asem Beba Dabi enti aku ne koye case e ma police for buy enti police for buy de ensenkan ye e ne call so police for de omo buy na chese ahia no guso omo hye ti committee chairman na make us okofa dropping be fa me maame no no frɛ ho Asem Beba no frɛ fire service for ti fire service for ne buy ne die na bibia hye wi na dan no bubugum omba na bibia ahia medani bubugum dani bubu ese uko wadana why flat abubu ni nyina bubu eneku o papa na beje plot ni see na no o papa ye de adwuma o ye adwuma o kemi se de o kwa homegye na wo ye de adwuma ye choba o fie wa na se mo nioma ye bibia de menua mo de yisu ni fio ye bibia ai Asem Beba Dabi the police for om the body ne ko hen samne de nam sister Julie no abef kachen sem papa operation to me fa no kofi nti ye wona police for sa atwayo no mbebisa ya no asem om to am we sister Miss Sister Julie ni fie and on be ye day mbebisa e kwa fa so a jahye ne bae Asem Beba Dabi ti om wie no om koy na om kra so om ko om tu om ka ne koy ka kwanti a kire ne bi ba se me papa na ka se kwabena so wo hye na nyame ahye wo no a enti kwabena da no obi ka se police for na fako okay mikunu wu ye nche ana sa asem we ya san abeto kuse yehowa ne yehwefo adehye asem wasie ewo kumase asuofia achiase Kofi Ghana ena no pawie yi owura mu a odne abusuafo ebi ya akrachi a wono na di sa wu a wahye ne ho no ne nua ba ketoa ena ode na ba hai akrambofo wa ha mumufie bosom wo fie ho ba cho achiase ho an ye wo me na voter rate ho mantena ho tisa yeba ti anodie minti menka okay sofo na oka se unua no so woni na ekọ challenge bi unua ne se onfri nyame na so unua na taade yiraye no mohu sa sofo no sister na wo ho no so onim sa sofo kro cho sister kan chere me okay ampa for brem yeah ma me share Asem ba ko mi na mentiasi adibasi wa obra kwabra ususu se o menasipo bi wo ho be kamena sipa out ase oni mo problem bi ba cho debi OTEC ono wo ye na de anya kwa no waka kire ususu se o wadwen bi se mo na mo ye no se ntia wakoto asase ya betu no na niema na adwuma se nyina menne wa come back to zero no mo na mo ye no eno de wonka obie na no wo se enye masase agye ne nkran ya se me ye adwuma na me de bia bre be papa ne me maame asem ana atomintina baba munyi no ya the truth ayiniti no munyi ni se sa adwen won trim ba cho debi munyi ni sa okay yeah ochia wo se dem kra no pia morning obechia afternoon obechia evening obechia so bi sa so want to say yen hwa de fire ne police wham ne din ka ba office police for ne den ya mutumi gbowura janum ko fa ne pa na ba siwie
na dum fire for be dum January tina me bisa say fire any police why you didn't buy police for they didn't buy the fire for the bedroom na answer the police for nya ko body na say fire for the buy no more you body na free you know na body na da hon inside me papa woni kadika na so me ye aduane me ba dan bi wo me nyametre and the fire for no police for no when you who say monu na hye a police for no o mo ba o mo bisa say when did this adwuma you see what she inside o e fine you say wash it to mo na wo hu so wash oh mi hui so wa question jim eja se no wa question ana baby e wo fire no eja ni de ti minim sa wash okay yen hwa de bi o ka say mo no wo say obegina gate na no to ogina gate na no enna ekire no mo no munya akwan ebie gate no ti mo munya akwan ebie gate no adan na ono no so MP why ba eja na fi nanim eba no die ono ane bi Asem Beba Dabi no ane bi se eja no me so de to me ma me panyin kwa no o de to me kwa na mi bie me pono am bie gate na dija nso dum mi ja eja se me ma me wo no ehye nti me bopna no na fedie ni peba okay was me gate no agra unim asem we na ye ka no fa bi no ye de bema police for wo mu an kasa nhwemu o de enko na mum ade ba ko a me ka ne se krobia asase ye wowura o asase ye ti so yi e wowura enti e nanum binom ahenofo binom ahemafo binom abusuapanifo binom enye very careful awo niema bi ho hwekrobia adwene ekura nipa ye de ti wiase no enye obia na nakomatimi asofu bibi on say obi ho no ma skeni jano a onya broken heart ade na ohie ni yire jana na onya broken heart na ga wo ahia wo so jana kran san kan fa me ho but akoma ne kwa obi eni adwene ekura nipa no obia woni de abaya kuse unua no waware Asem Beba Dabi ana yidi ni free mu ana otina wa no hu obabi se obewale no onu na be ka kire ohu obabi so obewale ti oye ready so koye oba no ade no se ko fie no oba na ma me se ne baba no ne papa nwi nti o mo papa metena mu bi no se nyankopon ankire sa ti so ma ne nya ne ba no ade dia wajai anu wajai enti no ni yere owo ma ne ba owei keep e wona yere ne ho akura to aso yeah so eti hwese wo bietu kwan na okoye adwuma edi bia behwe busua edi bia hwe ba edi bia hwe yere na ohini bi se wasan koto asan ade kro no ade ama wo bi hwe motifo nipa ndi koji asase o akoyetie ye adwuma yi emi beba ye mebe ka chese ebia ye kohwini radio so ne kasa ye ode wantimi anto asase wantimi ansidan wantimi anyese tuba hadan ko sida bai ati se binya sa adwin we nyina bi se mempese mebusuafo ana me mma be ka che me se me ye kohwini ti me nko pasa ase bi nto na me mo prebuo bi ensisu dache asemti na me koto me makoma nyina o de medie de mese o de amafo ni matem me more life me nya hwe but adwene wo betiri mu se dache ba bia me de betibetu di ese obi di usan hwamo no obi di usan hwamo no na wa nwene ansa nwene biem akura obeyi anja so wai abrabo be boni nkan nyina ne no asa abrabo be boye nyina no asa but eduru baby a aye na enfon se oyesofo eduru baby a enipa ye benipa tibiem efiri honhum edwen nipa dwen se we kura no ebe fimfie me sana me hu ade we na dwen nyina ne se abrabo a wokobo ne nkan enne enam sa busua no so me ka sana ti o fanche me but ebe timi abarsa dwen no
Say me Kumasi Bobre. Say me man to tell me near me ye. Na me ko dream ni pa dream. Me dream say eye me busuano and na mama brabo atete apansam. Because ebeye nwanwa say oh you will be ba onye busuani na frum. Say wo de onye busuani besene ko. Na me dealing with me am busuan because woman na mama say. Oh, sana huno. Sana mi huno. Sana mi huno. Because a kwanya of us so yes I dey no. So what say mama na tie busuafo na omo enkomo enu mu di wa bia. A call for so ye no. Wo ye na dwi say ene ye nyina ye hye. Asem Beba Dabi. Ye nyina say bi bebre na bi mre de ye nyina ye hye. Demom wo de ba menyu film because wo hye a. Enye ati hano enkyere adwene a abodam. Baby or baby. Yes, a hano enkyere adwene a enya dwuma. To hu ne se bia wo menasipo bi. Wo menasipo wa busuani mu. Na wana di. Wo menasipo, I'm telling you. Wo menasipo pa because say ye nyina ye hye. Ho di ompi. Ho di ompi. Say ni pa we. Dey na be gina so say oyare. WITHKROBEA ye nyan fa ba bi no enfa ma police na ya dofo ne ya de hye so no de owo mmoa bi ntade ne bebi betima ma abusuan atimi apagya kakra no because asema ese no awreho afihima se obema omo ntuma mienu enti monitor so awreho because ko he oledi odadem na akra so a oso dadem na se bi obi ono ton aduane ye aduane na bere wa he 90 years ne 80 years na jade no mo se bi wo mo biana ko efie ni nyina ebubu adan ase entoma ase da ase ase kopoto ase je na ase nipa ase as all sis that's a district no nadmu for no problem to we different disaster na we mu amon koma ayi ketane taone amon koma gale wan cap no ayi zaade no nadmu for ya oh WITHKROBEA the regional nadmu boss ya ran senchire we ya wutie untu ho na mo when they say ndi ye hwe omom ti ase no na ye mo wo meda se akra ene onso wafutupa na owusu lamek sankai boy free police for ena aba yanim ha owusu lamek of house number 1 plot 5 krofrom hey ena ode na semu akoda tafo pankro no posifo ena tafo pankro no fo nso se OTEC fo monye na mommo ne dawuro ema mansan nyina ante na de wo report yi mu nyina akire se beye na wotwe mienu a atwam koini ne de hye ye ni nua panyini owo mfinhia aduanan nsia 46 years ya ye frɛ no Enoch Kwaten na Enoch Kwaten wo kire se na dwen mu chimato abam na dwen mu kan kakra na se the rate amanfo adwen mu ka wo mo Ghana no it is going up na dwen mu kan kakra na wo kire se wo frifie baya na watwe mienu ni o ya wo ma pena hwehwe no aso obi hu no wo hu ni nuan ya ba bia se so mu wura bia wo ma wura enso wo hu ni nuan enti we de yemfa fidie so na yemfa nto omanfo nyina anim se wo hu krachi bia ohwe ni mfie nu a be ye se 46 years ye fra no Enoch Kwaten wo hu nipa bi saa wo mpotemo a je Enoch owusu lamek no je ne number na fre eye 0247 23 1483 0247 23 1483 momye nyina ayemwa na yenhunu Enoch Kwaten frisa na busua eni ayewo no montoto ena Donima Steel Complex fo enso etayechi awiabre mu omuna di roller steel gate ene automatic garage door no omode aba se winya bi to ofie o warehouse shop wano a ebeboa pa ebeboa wate ofie ho garage no de aye bia warehouse no o de bra na ye ne mesusu ye nya estimate ni measurement ma ye nya o free na ye mpebi meto anu nsuo beto awia bebo obotantim egu so kronfo krantumi mu
nsuo gu so anwe na ache da roller still getting automatic garage door no eye papa automatic de ne kra de te se de we Europe any America na bia eye for modern home garages no ena so obehia na doa de adi udwuma bia ohia tropical na doa tropical nails no eye pa over 20 years ni ani aye enti se o pese obedi na doa na bedi udwuma edi esese ba otrimia tropical nails papa no bra kumasi asafo YF junction ho ya ba GR office no ya number eye 0244 123325 ena 0244 461539 ofresa no me ya ebeje so Savior food nso ya diabetic for moduane we ya diabetic patients uyobi a esichire yade ene wo so se esichire yade no kosoro pa ment na homa yade ni nku okwa doctor se wo de we insulin panie na nunum nuro no wo de anonom a ne duru time abekwa na akọ ment na hongu aduane abese se wodie ema diabetes yade ne kọ sugar level ne be ye normal food and drugs for certify agiatum aduane ne di Savior food Dr. Savior ne dia bagene normal na frɛ no 0555 789698 ofresa ahumaya Dr. Savior obeje so ena tete obi ka heba center fo wo mahunu se koko ye yadefon ye yade bone koko tumi mu obi yem tim koko tumi se obi sisi koko am obi aye mre koko apiepie obi ho oge ne ho anye omo de tete obi ka koko capsules waba aduro ne ye koko aduro tete obi ka koko capsules ayadu papa enu obi nso wo ho enam yade na etete no sesie ye aye ka sei oba enso se ne nsuo bi gu no nka bone ewom nya asam ketoa da bia pantila na ehunu amane be ma wono nso nsuo piepie firi ne bemam odwonso ane mu hyehye ne mu gyanom ne ade de akire enam yade no titi obi ka B2 mixture ene ne capsules ene bedi hu dwumade amaw na wo yi obi a wo ni padua no emutumi ye otititi asma yade ne how high blood pressure ebi wo so wo ye kese dodo opese wo so te cholesterol na doso kototi to obi kan garlic bitters ene ne capsules na no so nom ebeboa wo baby eton no obi awura mu ade open bodin na ansa beka freti to obi ka for 0243 975628 ofresa no me ya ye beje so ena capital J heba ointment je ni ye capital J heba ointment aduro ni nie aduro we eyanku ya papa no a wode aba no se ne ebo adwuma sesie ya ye kasa wo Ghana ha no enya asem ketwa capital J heba ointment wa wo honam wani nsansa wo ya adwumade wo nipaduam ye oya koko how obi wo ho asabi nsuo bi gu no amenka bone aba na se be ma no nni kohia ba akopa won se wan frɛ obi o honkoye ade no ye wode ede ene ye wode enye de nsuo na egu no kra na make kire open secret nka nkire obi a amenka bone ba honti ade ne nye de per capita J heba ointment na fakwa ha ayemtima pasawa fatua oyafunu yo ya tibifafo afu so ohwa ye hyepa fa bi sra akwada panyinu utumi de sra ba bi etondo bi akwa akasa mepe capital J heba ointment KBN heba shop wa josu dwom abrosan so ana afei ya monshame afei Mr. J Drugstore Ashtown and St. Anne's Junction ho obi wo ho Juliponia Pharmacy Tech ebi wo ho Mama Atonsu S line ebi wo ho ofa atabempa bekwai ohonsu benya bi 0243 962274 fre na mo dia ya na me ya no jam sam nyama dia mo hwa me na mo huru dia kwano dia me ye asin the action I draw you don't see oba dia Akra bram Akra me da se Akra da mama me misa awurabe ba kombienu bi na eniema bi animu na ho mame awura wadaroma kire yen sene am fie no etie fise wo so ogina ba bi na wo so mo obi nkoye fitwahye a efie ya to fence wo sen na etie ya entina ma munya kwan pie no Asem Beba Dabi Vacho efie no boys quarters yes in this school time OTEC 102.9 FM na mo gate ye one tisa gate na no abegina ano a
apart from ono o hye no enipa bi eprepra na ebi hye kan ho so me ma me pra o ma me susu pra won so gya no e kan no oh okay o ma me won fie say ma me obenya 77 osayare timinante krachi ya ura ya kana se monzo won fie say 49 me da say nana asɛm a ɛdadwan yɛ asɛm a awerɛho na mɛma abusua no yakɔ nana me nsɛm ɛyɛ mienu ɛyɛ afutusɛm a mede ma obi bia wotie fi sɛ asɛm wo ɛbɛtim ato obi bia nana deɛ di nkan ɛyɛ nea wanya ne baabi kɔ no wɔn deɛ wɔkɔ deɛ nanso so esan sɛ korɔ bia asante kɔtɔkɔ aka ato sɛ obi kutwa ho ne ɛhwɛ ne yɛdi mia yɛ kuro nti na ama me ka saa asɛm wei na nka ɛnyɛ saa deɛ a nka me nka nana sɛ wote wiase na dia betu bia no kai wadwen mu se wo won kwa dia wo betumi asen aye bibi foforo me ka ne ye ya sebe e ma owura yi etiri mu ka no na me ka se betimi ato bia dwendwene kum sunsun adwendwen ekum sunsun odwene entumi mfa basa fanto out odwendwen entumi nsan ma na chidi asie no si entira me ka betimi ato bia se si a maami otimi nje on said ye see onua no emre so no e say on so bi ato no elisa dia me kan ya futuo we say ye ntie na wono so antie bi no on so bedwene a wono so adwen no e betimi atia fa say de we tefa so na e be see awura be otimi nchen onim say na wie ya no na bra ba apem ni wura ni kunu afiri mu nchen ye enka odidwa woka banku wotkan yi ne da asen kura anko wakofa na agya wakokwan ne bibia eleze ni wiase obai afa no obehya abrabo foforo asesa akwada a worwea de oye bia asese ya ka enti gina bia wei obi abetimi akogina bi na nkuranhye sema amekan sese ba ma wankasa hye wankasa hunkunan se de asien yade na so onyankopon no a wode saade ne tomo no wanye wonkwan firi wonsam no nko ade ya wote ase ne de wo betumi asen ya foforo se nyame se besifia wasase na wohene na gye na waton wa mani pa foforo wasase na wo course a obi di matcho be pam wo wasase na wo do pension pay to ya pam wo a ene wote baabi afie na wo ne wo yire esiye na wo yire afa kwan bi so agi fie no store wo han ye no afa kwan bi so agi no kama wo ho se metia si nko ade se nyankopon se me mesanya ya foforo a meye mendwendwen we ho enkofa sebe yade bi meto ho so enkofa edam bi meto ho so na ungu ya wonim nia obenya sure embu hu abomfia da se de asie de mabrabo ano no echi se wowuo na to de a ene no abrabo nyina apem na wowuo nto wo de a ade bia eya wo haw bia sabre wo famu ne wakomu bia o wabrabo mu bia no men mu hu abomfia se huntumi nya bibi foforo da nyankopon no a wode saa de ne dom wo na ne afiri wonsa no obetumi asan aye foforo kra daachi bi odi betu amanfofo enti ye hwedi ye na odwendwen bebira obi odwendwen bi atime bodam na me ne omi enu tiwe da bi abeka so obedwen pa no wonam ka kwan ka kwam na ka boss so amen kra wonti enso waso nsi yo de wodwen ni ntino wafiri ni party biem akote bia foforo wo ye bibi kra wo hunu because of say wadwendwen no obi di ne saka osi na ye mu ahye say hey ansa na waba enti dodo na wo dwen no na wankasa e na wo pɛ yade e de ama ho wa na wo pɛ edam de ama ho enti bibi se tu a mandwen ho na ne etwato e ye se edam ye yade a ya na ehu on enya beto nua oba oyonku bi a akoye amporte wo mpɛ ne te enso ne betena wo pam no enye yi wo ye odehye e na sabe obi a oyare kra no wo de ne kwa yare sabia e ba na edam no so ono maduro na be ndai wontimi mmono wotimi nya hwe wonu atimi onu ahu ne ho se wonim nyansa eche wo bia endidia wo kura wo kan sabe mpraduasa obunu kwase asem me se me yale me nyale na manomaduro me na me mfa me konomaduro na manoma so nsuo wotimi kan nsem bia onnom enti anya wo mfom so se wodine be kosofo wo ntena ho wodine be kɔ henhen di obeka bia no ontiew ya enti se bi se tu a ya yenhwe ne yema yani na ho ne yenu omo ntena wo nyansem se yenhuru wo bobo yenya niema bia ebema wo mo nso ani abere na wo mo keka wo mo so wo ye niema bia yenhuru se wo de ba na yempe baabi emfa on se na awura ben kasem no se wo se nka meteme nkran ya
ɛna nka me yam adwuma it means say bibia koso a wono ankasa na adwen mu no ohunu say aha na obaye no kra no amoa no asɛm wasi ɛne wadwane wabafie wabepe baabi enso bia na bibi nkitenkite bi koso a wono ankasa no nani nye ho afedi atwato ese na se ye ne sa nkrofo no tia aba sekan eniema bi yetimi di awuo no ya yemfa ngu baabi a eye men no tie ne nkasa mu no kire se epra wodi gya ne tum mu wieye no ene wotam sekan ene odi begina gate se obi apa wombie mesie nyina senkanya sekan na nke kuta no no a nke bia ngo betimi ayere no nanso sekan na kuta no ninti no obi antumi ma enti ye ne sankrofo bi titia mayan ka se o we di oni edi nkomo kama we di onye bi da enti se ni se ade bi epira ye bia no ye nhwe ne ye famu no obi nim da ko a da bone ebeba me da se mawura obi se oti ohim ba bi amote no kire ho kwan ye obeba ho se wosi asuofi akye ase a obodi ben ya no obi humo osi akye ase station wa kaso ko Mr. Megafi akura kitu akura de beba besi afie no nso na ahye se ne ahye nso mo betina okay enti krachi ana wo busa no usi wo akye ase a wo de busa se wo ko Mr. Megafi akwala kitu akura de obeba amo man kwan ne so ofa hɔ a wo de obusa wo be hu wo mo why mo so mo nkyekere mo bre na nyankopɔn ebeka ye ho wate medase Prince Akwaba. Yeah. Na mumpom te say. Okay. Kufigana nso wabodwuma. Wa kire say uye jata ne ba. Very good. And waba. Sanity. Na oba say ya na yenim say tam heba mixture. Ehon komo. Edu papa no. Eni ebedie. Awie ya aso ama. You na me da ase mami senche tifu nyina bio me say afi enuma bibiri na wo ho say ehwe ni ye se de be ye beboa ne asetene mu nso ebetimi akojojo e de amayen so otimi hye say nipa obeko beba oni nyina agina pomodine so se wanya pomodine anya de se odwumadie bia wodi wasase su ne ebetimi ayeyi de so otimi hye so say we paid papa no madro bi ti say time heba mishanike engine heba capsules no eno ne adwa so onya bi no ma beboa wasiesi wo na mu apomodin ho asem no atimi akosoro hye no so say bia na pese ofren wo achichi ni bentaye bi na bia onuadofo opedre bi mpo atimi aton a de obeya ne so obefre yen no atimi adwetwe nkomo sanso na wasembi se bia na se nkyiremu bibia bia akire wadwen bia pese ofre yen no obetimi so afren wo ye na mayi so 0244417669 0244417669 0503869402 0503869402 bomodi asa obefre no atimi adwetwe nkomo onuadofo nkyiremu biara openo so ya krado say ye be mama bibia nso atimi akoboko e de amawo sanso na apɛ yaso ye no abetu nduro ni bia kwakoton anase bi kura na ohia dodo pa de a onuadofo odu ani beche yaso ye mienu we ya mede ema we dodo biara openo wonsa betimi akabi wo honom obekɔ ba bi ti say KNG Herbal Center in Broom Abidjan House no wo Kumase KNG Herbal Center in Broom Abidjan so Kumase so ko hono mu a dodo biara apeno won sa betimi akabi sanso na behya no so atonsu Munako Junction udu Munako Junction no se kwan ma ne wo Munako Junction no eye kwan kese ba ko befa sa kwan ne so akọ anim ko anim kakrara bo KNG Herbal Center fo aso ye kese pa ba ko so atonsu Munako Junction so oduru hono mu abisa se ope time Herbal na se KNG dodo na akwakoton sa betimi akabi sanso ne bia pe ba ko mienu bia akoma wabusuani bi wadamfo onua na so hukani bia na se bia utu kwan ope bi e de atu kwan ana se ope bi asi wufie wadwumam eye ba biara wo bia ope bia mana kan ho a da obeya ne se obekọ Lances Chemical Shop Pharmacy Herbal Shop ne drugstore biara ben wo e wo ba biara wi ase afa na mu no wo kwa ho sa betimi aka enu pa e bi e wo honom de bia me ka se yare ya de a yare ba wasetene mu a ya na kamia se wo ahwe kro ne ye yiwa firi nipa setene mu nanso den ya yare e ka nipa ho asase so nanso wo kwan ebri abefa so bebo ho ban a sa yare entimi besi wa no kwan wasase so na se entimi bedi unya e wasase so ne nyina ne se wo hia edre betimi aboawo edi wakagina mu abo ho ban ade afiri nyarowa ho na meka ne se ye na edro bia ha asema meka de akere we na awie se time Herbal mission kwa na onya bi no mabebo besiesie wo yare dom ne anoma bia wo nipadua no ehunam afam yare bia retete wo no
unya time time ni binasa ono no mo a eno na ebebu adi wasem edi amawo Chani so say onipa biara wo ho no mu a se nyoma nkoye wo nipadua ni mu a unim ade biara obetimi di wani ehu se me sei na ye me na sei na ye me agisi wanu madu papa na betimi ayi sa nyoma ni nyina ade apie de bia me ka se time e ba me hyankwa na adura sa ono mu a ye na adwuma bibire wo nipadua ni mu obi okra na yare bi wo nipadua ni mu ahinta che se bia na wanu no mu dro bibire se de be yan ka sa de ne ha no ebe firi ni so akọ na enso na entimi nkọ ye yare ni bibire ho no mu a se ba yare na nka sampo ntimi na no wadi o bo se na de tete ho na edebra wo entina mo wadwen bebrebe nanso wunya edu papa ebetimi aboa aye onompemu adwuma asamba mojanim aba wuntinimu na samba wedie ni mu adwuma onuadofo wankasa bon say yes se na eduro no anasa sana yare na hyehye wo ho no wonu mu eduro ebetimi adan aboa wo ebetu na ase de ama wo enu ntini ane yeka se time eni se so anasa time anu wode ni pan ye so onum time onuadofo uhia se obedi na wotwe anasa bosumi ansana wanya yaresa abraba num time eba no amunum honum na wode wache kra yesimanum sima enum wo simanum ekro no bonse na mfifira hyase se etew afi bonse de ekwa ne se bonse na wahyase se unum nsuo ntentem afi wanhwe kra bonse na dwonso hyase se edew odwonso ni nyina no na yare na uyifiri nipaduanum emifire ti woni nyina no na wayaresa na unya no afi nso eboa ma se wuntimi ndidi na ede ohawa betre nipaduano so a afi bonse na ebeti wanum amwoni mu atimi atoso ama nso watimi adidi empempini ne ntimi ndidi a ne etete ho saa ne finance yare yakura de saade ne baaye no na yenso ano ye de bia na meka se 3D yare wo yare boni a enam kwani asa bebre so na de ba ni party bia mu se wanhwe ya de na de wani mpobu se eye no na enya no a nanso ne ye 3D yare na se nchen a ekoso a eye wo saa enu ntimi sese wanu mu nya wo da obehwe mu na bia 3D yare na etete wo obi wa nanim be enya ne dani be na nwono sabi obetimi aba ntanso saa wanhwe kurampa na kofa nsem bebre na ade abrɛw nanso ano kwasem se so nya time heba me hyani bi na se wononum ebobo a onuadofo wankasa be hu de besie wanumu beto so afebon se wudidi abetimi di kama ama woyemu nso atimi ade aye kama ma nso bibia atimi akosoro ade amawo wo a wote wonum akakra huntiri mu twetwenwo wote watimi se wona ase hyehyew obidiem hyehyew obi wo honum otimi kachos me hunam hyehyeme me hunam hyehye ade se de asoja ade agu mi so no obi obon se wiagede sebe na wote awiemu a kyese wo hata no ho yemisa se sebe abo wompo entimi hata no ho saa adan a osia wo wate agumi so ne nyina ne se malaria fever na de sanyo ma we nyina de ba nipa setena mu na se we hu time ba me hya chiri kwan a onuadofo oba presa wasasi so apaduro betimi abo wo na nso na munya bi na nso anokwasem se de yese de ahweta wiase afa na nyina entibu atridi yare tete wa hawo no wadura ne time he ba me hya na wadura ne time he ba me hya bibisa se kwan me nso na abefa benya time he ba me hya de abeya benya time he ba me hya ne se obekwa Lances Chemical Shop Pharmacy Herbal Shop ne drugstore bia yetu wedro no okwa ahunsa betimi aka time time anu bi na ohia se betimi aboa no watiri yare na etete wo no ne nyina etimi afi so ama wonso hu etimi atowo mehre wo yo bi a wuntimi nda edwa nwumra obre wo da no woto no ada no wotowa ukote se wodi amia pa ansa wani etimi akum yo obi wo no ne nda no just 5 minutes obeti na ni saa na ade achi unuadofo ade achi abosi ne fi na asa ja yare foforo bosi na wodwonwoni kurampa ensi so uni obi kasa hwe ni peda nimpa no wada wo adwene mu unuadofo a wotemenka ade ntini wo se ba ne saa ne na ade ehu pa ne se ukofia wuntimi enda wo nanso ba adwuma mu a eho na wonda no na efi aba beyi niti na wanhwe na de how kese na betena ni pedua no so enu ntini e kan fo time e de ama wo se so de wakoye adwuma da mu no nyina na se dura nwumna na wuntimi enda emsre ma ne nya wo da adwen wate ko ba bibia yetu adura e ben wo no okwa wo so pa adura e frɛ no time herbal mixture unya bi na sa wono mu a ebeboa wasiesiu na so ha oni nyina fiu so ama nso hu atimi ato obi ho na chimrabu ya na se na chinkasei emutimi tutu na mu ye ne ya na chibe ne kase ne be ya ne ya sama se wotena se a ono ontimi nkwani mu oda wontimi endane ne ho se obosine na chi anase ye kan se spinal cord emu ye ne ya pa ye na sanyoma we nyina ya ne yadwen ho ane ya ne yenti ase obebi sase ne ho no ebe de krapu ne batimi hu adepoten a eha me na nso ne bia na ya yawe bi a onuadofo a twe ne tintina ma sanyoma ne nyina
etimi aba wo so na saa yare no meka no maka ne sen yare a friend 3D anase malaria parasite no so mo ba nipadua ni mu a esusu aso mo de ba nipadua ni mu no ya na edoso paa ye wan hwe betima wachimira mu ni nyina atimi ayewo ya anase spinal cord no emu betimi ayewo ya enu ntina meka kire se ode wo na so wachi tan nkase no anase wachimira mu no taye wo ya wadure beti wo no mo betimi abo wasiesie wo atu na se yi saa ya wo ni nyina de afiri wachi nkase ni mu no ye time herbal mixture so nya bi na sa ono mo a ebeboa opan yi saa so na bia na wo yo ba eduru bosomi a wo bre ansa na sebi wo humogya ni mu a mesoyen se eba ne saa wo hia eduru betimi adi wa kagiremu ebetimi asiesie wo amaso ha wo nyina etimi afi so na so etimi ade wo ho na wa yo ba asan yo ba asima ama ne o ma nyina etimi akwankan ye de ama wo yo ba bi wo ho no ma bosomi ba akom yenu miensa ntem na won kwa afikyire obi kro wo ho no ma nam se sebi na opa benti no aye ne se bia no wa fa afuru na o de ani gi aboni kura mane ebi kura bon se wa kwa hospital obekwa lab ebe fiiri no ye be check ni nyina be wie no ne aka chen se malaria parasite na adults won nipaduam erutina ma sansunsun so wo nyina ede abrewo menu aba ne sak wa kuma tu yam ma we ho wate ye se dia wa ye bida no ka so be ya ya nyi na tinye wo de eye wa fichi kro na da no so ha wo ne amane na wo ankasa wo ko a enkro no kope time heba me shadro ni bina nonom so nya bina sa wo no mo a eno ene be boa asiesie wo edi wa kagirema nua ba obosumi na 8 mimba anampo wo de na eba na se ka no ho a ontimi kwa adwuma na wotwe no saa ne ya oni nyina be firi so ama nso hu atimi atɔ bo modern aso be frɛ time for no atimi atwetwe nkomo ebia na wasemisa bi enkyirimu na se bi reporting ya ha wo no o de ka kyerɛ wate ya ye krado se be boa wo ne amu waduru ama nso hu atimi atɔ ye nama no ye 0244 417 669 0503 86 9402 so friend ya ya bejo feso abre biara abe friend bia ya krado se na obekasa ope bia timi ato a Lances Chemical Shop Pharmacy Herbal Shop ne drugstore bia mu okwa won sanso betimi akabi ha na medi mu besie na watwe se na ne ya besan ehia bi very good yara say Prince ene adwuma pa ya enawie yi waba na waba abebonso atie for time herbal mixture hon komo ena yakwa akobo no se wani da so nyina sa na wahu se wanum nro nyina ma sese wunhu na duro kura wonom a eya nom time herbal mixture na eduro no ebeboa ebejew na ama oho ayede ASANTE ASANTE awiabre mu ma menchi achiawo na memma woni wapamfu nyina ha wadwotufo ena awia me nso me ne mabedwafo ye nyina ye tie mo nyankropon enhyira mo ena afei udede Portia Eshon CEO of Posh Golden Cakes and More awiabre mu ono me wofa seketo ano bechia mo nyankropon enkamo ho afei Future Life Smart Food for ono mo tayachi ewe yendwumadie yimu na Future Life for no eye nimdifo ena atenase ono mo aye huhemu ene ono mo de sa aduane wei aba aduane a ubenya bia wobedie na ebeboa wo ama yade bia adane kwankora woko a enkono ebekono eye Future Life Smart Food sa aduane wei ena sa wonya bidie a ose sa yade adane wo so kwankoro ona yade ni kowu ebekra wo a emabio ubenya wa hoto enti bra bekere wo yade mu kire yen na yenhunu aduane a yade be ma wo ya Bolivia Enterprise of one yade aba bra Kumasi Sofo line yane multi home no eni die animhwe fra yen wo 0242 878090 and 0246 010150 Charistic Ventures for Zahara Mr. Zahara G capsules no enamu yade e ha won mekamfo ma wo kona ko pebiton sansan na egugu ba na obema so no ebeko bema so betumye agina so no abodwuma yi a eye Zahara man capsules be eto no obi anu wura ubenya bi fra Charistic for 0246 348334 and 0248 569335 ewie yava dwuma de ni nsi ha so when it does wo nyina sa na se wo free srumpo be hwefo a ena wiei ensa kese no enso wo mu mede de krobea nana yaw asante oje amanie apesama kana nanie ene
atiefo mo mfa nkyame mantumi ama mo wankwam ambam na nyame yadom wachina mo bebam wote nanampafo berema nka wote obo ade achi amenso nka jataba apostle ena afa grace wono mo hihye adwumadie no ema yade ba besomo saa nso na Cynthia apia enso etachire bi ema yade dwumadie no besomo makra mo yasore so ama Dr. Cash enso di dwabrim ato aso amamo meda mo nyina ase